Hello, abusuafo omanga de she, eyemo de she, efia jemfo a ankra. Na baby a wo biara me de michia o, me de emunchia echia o. Na baby na medwene ho awie na mi se sasa ye twetwe ho nkomo. Na ma ato ne din se wo kra wo ne hena. Ubosu no eteden na meka ubosu anaasɛ ne wote a menka ebi a woto yesoson ana unufu yesoson ana wo hips yesoson ana wanantu yesoson yenye no na meka adom a Onyankopɔn de adom wo eneden inti ena ye behwa ne ma nan bi a mejeri sɛ sanka ye to ye mboase ananka yede asemi yekɔ adwendwene ma nka betimi aboaye ne edi kan ene se den na wo ya wutimi hu sa ade we de me ya ade wo ne edi kan den na wo ya wonim sa ade we de me ya ade wo eye dem asiesie eye closet mu asiesie eye aduane a eye den na wo ya wutimi sa ade we de me shada fabre chenchiri bia nhemu nso me yewi a me feletre bien metimu se mankasa metimu se ade yi de ayese ye odoma chede wa dom nen emra so se yetena se na yebisa ye hu se misu ne me ban no denti na etesa sa wode ye aduane a ebredu se aduane an wode ye adwuma sa wode eye carpenter emredu se ne sa carpenter na wo nsa ka dua ne dado a wotimi de ye bibi soronko an ye obi a na wotimi ye wadom a chede ne den na wankasa wotimi hu se ade de me ya ade wo ho wode ne ye kasa wotimi kasa te se eko kasa sa wadom ne se bia obeye TV su nipa a oma kan news ana se commentator wo bobo a won a wo mema ho ni bi aya na mpempi no ya wofo no pese wo kire se ukosuku se wo beye bia doctor ana se wo beye obi a o complain ana se wo beye obi a ebia na nya wachede enye wadom achede nti wode na yetibo uso tima ubenwin tini bewie ne yenga yetimu se we de ya dom ukoda a wunyati ye ho nimdie wadom nen ye hwem asem ne yenka enno na ebeboaye ne etoso ye bien esese ye kɔ ogbade no ho ne ye bi so ogbade se ogbade Nyankopɔn mankasa meda minyayi minyoyi kire minyoyi ma adom a cheden na ana eso Onyankopɔn no obo won onu no onim ni obo wo se bra na beye inti wo hu se ade we ya ade wo ho fa kɔ ogbade ne nanim na bisani se yi no owo de ma wana ne etoso ya nan se wo ye bibi na se wutimu se ade de ekoyie ma wode a nyame botai na ode ma won ese wo fiase tuhu ana wo tuhu ana mo akọ obi a obetimi a kyerɛkyerɛ wo saa niema no na wode saa niema no aguna akọ emu na wakọ nanim obetuhu ana mo wutimi sa ade we de menhye de nsua bebre nso me ya ade wo ho wadom a kyede ne yentuhu ana mo na ma ye anije enwie peye ne etoso ya nan ne se ese wo fiase ede saade no utuhu anamon na opem kɔ wanim na mra wo pem kɔ wanim na unya ho nimdie ne bi kan ensese wonim ade ne pote kosi pepepe so ansa na watuhu anamon na emum se wotuhu anamon na wo kɔ wanim na afei utumpon wo mba yemu bebre wo nwuma mu a enye sa nwuma no ogbade edemaye yemu bebre ye ne bi a enye sa ne ma no ogbade edemaye
ɛsɛ sɛ yɛtu ho anamo na yɛ anigye no ewie pɛyɛ. Nyankopɔn nso de nkorɔfo ba yɛ abrabɔ mu a wotumi ka kyerɛ yɛn sɛ ei sister Asantewa saa de wei de woyɛ ade wɔ ho o sister Ofosua saa de wei de woyɛ ade wɔ ho sɛnea woyɛ ade yi koraa de ɛyɛ wɔn a tie saa nkorɔfo no ɛfiri sɛ twerɛ kronkron ma yɛte ase sɛ so Onyankopɔn nankasa ɔbɛma biribi asipim asipi asita ɔde fa nneɛma abien ana nipa abien ana ebiesa so tie saa nkorɔfo no na tu ho anamo na fa kɔbɔ ade anim na hu sɛ ɛnyɛ yɛn nyinaa na yɛbae sɛ ɛsɛ sɛ yɛkɔ sukuu mu ansa na yɛdi yie. Eyi na mpɛ sɛ me na ɔkyɛ ɛyɛ mo de hye kronkron efie gyemfo a ankra makrama.